Twanko hini odi amono ba twene bo na bema bedi de enne nso masani wadi ahia mu biem enne metwe adwen asibibi so na nkomo a me ne oba bedi ni nyina no edin a edaso ene se u deserve ana odofo enyema bi koso abrabom a me ne umi no ye nhye na nso nti ekuti aye abrabom hintasem abrabom kukuruhwi ase etisa wo bia abrabom nanso wo die die enka yema wo no wapo enti u deserve ana. The question is u deserve ana adwuma na aba na wo se wo mpe na wa kire adwuma na wo pe no wo busa wo se u deserve se adwuma na ana ka wutim na wo se ka no wo mpe no wo pe ka afoforo no busa wo se u deserve ana aduane a yesi wo a wo se wo mpe na pa aduane foforo no wo busa wo se u deserve se aduane na ana akwantu bi aba country a wo so wo ko no se wo nko wo mpe sa country no na pa different country wo busa wo se u deserve ana etisa wo fie bebrebe etisa wo nkrofo cruise etisa wo monten so bantie wadu na wade apen so no na wade emremu no wo so wawe no o kire oba type wa ope o kire bema type wa ope na busuya e kire dibra hodo a omope na yonkofo so e kire bi ope. The question is who deserve ana edenti na mibusa se who deserve ana ebi o ha na ye owo ma wo de wo pe no bi o wa na ya mani hunu ma wo de wo pe no bi o wa na ya nsohwe ma wo de wo pe no oba akoko na wo pe no unya na wo betimi ahwe no so ana pressure ebi fi ho aba no betumi ana be ma na furu hu nwi na fuso a wo pe de obota ni ade no unya wo betimi ahwe no so ana pressure wo bebre wo fie no wo betumi ana. The question is wo betumi and I would deserve. Abanti akọ school wawie awose okochira de e na ase awose okotu anamobi awose okoye jiji susu otimitna ase esidua ye se adwuma ne de onye na oboroso oni experience bia o onye adwuma ne nuru ba bia na enso ono de watimi asigina ye se oboroso who deserve. The first question, who deserve one? Drum rebia na ya diamond. Utu weni baby ya ento. Ojifo ni urade. Na emom susu ayiro reject bebrebe na eba wabra bomu no susu. Ebi wo ha onibi abafa wo so ni wadie. Eye wo nhira no onu no nhira sinyame aka ebeka bom na die ebeba. O pede wa shada so prekopo o pede wo ne ka prekope o pede wo wato ne bibia wasi ne fie awi se nipa no betimi a control na no, especially ye emabunu as a youth ye you too much mempe ne doso ensemu no doso me dia me ni pass masi me dia me ye guy me ni ate na me fu kita me kura betimi ato ene ko si se iPhone 10 iPhone 8 iPhone whatever 45 million 50 million ne se wo down ma me ho a unyansa ne sei o down ma me a unyansa ne sei ni adwuma unyansa ne sei minimum ye 18 million 50 something million no me e look ni ye a e betimi di sika no IGBB na ya to phone kitua bi na adwuma no ko nanimu a sika no na adwuma na ye no e de phone papa be ye ebebreye na nso me no mienu apentem enyanti eti ho ne ye pa ye reject ahodo usi so be mo be se upe bia ye de wawade wadwe mu yi
Oba bi obeba wabra bomu bia yi oba wo ne se wontimi ne mobra wadwen hu yie mempe no edoso dia wo pɛ no busa ho se u deserve ana. Question number 1, opese wo to car 4x4 engine sim ye V8 V10 V12 ene de to aso obusa wo se o pere se obeto sa car no uto wia na asa na obetimi atopatru obetimi sai ka se wo hu obi a wawo de body ahaba ya kekere ne bada hweni yi wo kan sa wudika so obusa se wo hu so obi awo e de body ahaba ya kekere ne bapenya wo kan udika na obusa udibusa fi se eye kasa empanyin si aboa ntakra na ntakra na ma no ye kase takra bone de afenyam kwate kwa awo a kire no me bebrebe die ene wa amokura nkeye awo be ma unu nyankopon ntamate kwa amokura nkeye awo be ma unu ufie enya problem kwa amokura nkeye na emu mboa wo hu be ma we oba ye no na oni sika onye adwuma ompe wan ne mfa no na one ne ntira no onye adwuma mfa mehwe we school na adwuma ye den ama wo odesani bitimi forso yi eboa wo epesusu adwuma ma se koji susu ka chense wo nwie university mfa magiji susu wo deserve se wo fan chemena me network na rough kakra ye nto aso ntimi busa se wo deserve ana maami a wotifi a wo sa mema mu ma wo ma we ba wo mpe we ba wo nyesei we ba wo nyesei wo busa wo tiri mu se wo ba no nya be ma na wo ka ne ma no obetimi ahwene so ana obetimi ahandle pressure na wo hwe ama no amane na wo hwe ama ba be ma no enso hwe bi na wo de ne kwa akotum na emom hye ne nso se de nyankopon wa hyira no no there is no one aya asudi amane nipa bebrebe mempenti mede mediki akadada sa abrabote se ensatea e wa hyase ene wo awiye owiye ni koyese edi ye nkunimdi o ne koyewe ya osa akofo akase kukrumuti insano ho mmopo ni mu ne tintin wum na meka seri empanyi kasa aboane ntakra na mane yekese takra bone de afenyam kwatere kwa ade adwuma na abeya obedidi na adwuma bone de afenyam adwuma bone ne kro no enu bone to no na aban ma kwan se yen ye hwa adifo bebrebe ti o mabakosem a o mo hyase wo baabi ene ne o mo de abeya adifo Dr. Kwaku Atemo Mr. Kwame Cheimu Osai Kwame just fight mo omunyina estati wo baby enenne edo mabrabo ebi no mudidi wo mabrabo mu mimpe bebrebe bofie mimpe bebrebe seifi we ya mimpe nipa awokoko ware no oba awokoko ware no sa oba no enne omoda ne ko wensani ne nso won hye ne nso we ya ye fie wonim kwan e faso eye no mimpe ne do ku wie ho ni obesom wo no wo se wo mpo agise de won som wo epede ofo epede nani masoso epede wayokoko eye wo choice na emu obusa se u deserve ana na ye wo hyebre be ma na kukusu nwi na ni achi nwi ne na ho nwi ne kontiatia ne hwetiatia be ma tiatia na mepe wo busa se sa nipa tiatia no ubetimi handle na in terms of pressure po adwuma no o ma afia na adawa komayade na wo pede wa boma ofetie no na wo se wo befa ne kwa wo su na woni maduane no yi wo bedidi age se makwa abonten e wo se wo su aduane yo obusa wo se u deserve na obetimi handle ni abre den dia wo pe iPhone 10 no iPhone 10 ye de mama obetimi ahwesu yi ana the question is obetimi ahwesu yi
ya ani no emmo mini aba ma ebi abefoma asem no saa na nso na etwe wadwen na esi bibi so odi nyame ayi wadom kuta note wan hwani ukuta garazi wan hwani phone sekita wa yetre de elf kura ya 3000 Ghana cedis wo so wonya adwuma nti wonyansa ennese bra wo ton phone so na miensa wutimi de bie wadwuma kofo cha na kwa so wutimi kobi na emom sa adwuma no betima ma wo phone aso sin de kita wo no enu nti enu wadwamambo bebrebe enu nti no social media tena bebrebe enu nti enu skaduru a wo pese wo kwagie because wapija ho aduru baabi a wonuruye omu se obi a pabosi a wono ofre wo wama wo so ebia wadwen ma wo so obi ebeka se na de ka me fa me hu fi ntina ha na ka me nya me ho basa tabi tini maka che se asirwa hwe wo ho na nwini obre awisia kusa obanchi o na me pona na me gi awisia kusa odabriko ni obi pona na ni gi woni wo hwe nso ayi ba ye no opese otwa garment o deserve ana we wale opese otwa ho anwani opese opam ho anwani o deserve sa na ma na de o deserve ane de wo ho aka de o deserve ne de de ma na obetimi ahwe so na wo akukoduru ana mama no papa no yemura ya mana dwinem na yemusa se bebe mo beso mo kokodu no omuduru ho a ometimi ahwe so ana empanyi si kwantia eyemusuo ofiti preko pepa osi a moja ba wa hye ne nso twentwen ko hini odi amono ba twene bo na ba ma bidi de medi mi huna ni yiwa sutiri eno ne enne kwasi abuo bebre ba abawiase won wo se open bank adwuma na aye kogigi susu bra wo se wo de ontimi mfa awiem nti wo se okoye manager enipa na wote wo no wo hwe wo set ne so no abafu adwuma yesi wo no free akunya no so na wo betena so as a manager obefa wo na emu gigi susu no a ebia na kopon nya wadom ni 6 months 1 year no na nipa na wo ho no ye promote nti na wo betima atena na kunya so wonyanya saa nimdie ni nti no wona maduro so kwaji saa tumi no e ma wura mfi se wonya adwuma wia na omo pa adwuma nsan nipa foforo so so bekwa aduro so eyiwa firi saa kunya no so abaji saa tumi no panyesi kuro bi wa na kuro bi tuwa so no obi wo ho ansa na wo ba tumi na kita na wo se umpese be firi wo nsa umpese de ewiase tumi nyina ba ye wo dia na ye kasa wo ne ageman no obi so mu ansa na obi sa wo se u deserve saa tumi na bo din shamra adue ibo tu din su tumura adue ayonkuguro bebrebe ama abokoto wa nyatiri ye ka bi kire wa ya afa ahota do so wa brabom ohota ododo oje ohome na adodo social media ba ye be kasa wo si na bia ne se aburo na afifiri ba bia be fa bia ye hia susufa wo hujija na onim wa wi ye onim de wo wanim e bedrumre bi na niam bi a waye ne no unyaa ya anka wa anye na nso no waye awi ya dwuma ye hie nipa bi o mata tutatu mo ho bebrebe o mbe wura adwuma no unyaa ya anka saa niam no nkinni no ho na nso na waye dan ya kada ada won se ye wa adure de pepa ye wa afidi de pepa na nso bebrebe epebi omunya obi ye na wo ye bi eye ofe unni ho adwe unni ho nimdi a empre wo fa ho kuhye mini anu mabunu as a youth. The question is, you deserve it now.
bedido nti chinchina wo se me to 4x4 eye force mi wo misika mi ni obi ani twaka bia na me nibidi a e wo se me hweyi sika na wo kali akoto 4x4 no bisa ho se o income bi da ba bi a ebre wana abra nka betimi de bia dwuma bi no wanya wo so no wo de nyenso o se da nyo na wonko yes adwuma no o deserve it they are open now so one hwani ya na imagination o dream wo utrim ni ntino na wo fa ba bia ni kwan se wo fa eno ne ye na ye wo bebrebe a do so wiase bia ne ni kwan se o du ti kwhye no wa nhwa na o du ti akwa kwhye e wo abra wonnim e wo hunyam watwia sebi enyado ojimifo sebi enyado obakwasia susutena wa hunyamu efa wunyansa ahwahwa wo se wo de wadi nkan e wo waafo mu na dabi wantwa agyaadwo amfa duku amoyam ammo nsa no se mihunyanka sabre na kachi enanku o ena wo chinanko you deserve it bebrebe apre enu omo ho bebrebe akowuram amanne wonyaaya anko agyae wode ofira bibrem haya o awiam haya na yewo hana twadi ampon kwa mede wo babedua ye wode ye de bode apesie sebi anya do atidua bo mu ne ukobi omomoni bi na won sesawa amane bi ene sua tranti ye de duru pizza busa se wodura wo no no man mu no enye pizza ya de ya no wodura na enam bebreba ya wi no ye wo hu sunsansu ne ye busa se ye wo hu adura na me fun asemi pa cha won to fun cheme o fun be na wo pe ni abe ma me nimu botum de nka wo binya okwabrane na o chiro de ono pe o unya iPhone 8 ya o deserve uni sika o de beto na screen ba o sa de burden to wo so hwan na ebe yama bema woni ne te wo se empra na oba na se empra woni ne te na yera na ikuna woni ne te no enam se wo hu so akwankora wa fiti preko papa o sinti no akwakoye pressure na beto se nipa ne so phone se ye no ompo o se o to screen wenye sika nto nto akwa mokwabra na efoforo no wada wo hu se wo hu so akwankoro nti amo ye bone okwabrane ki kashe mia bet wana yase na ahwe na akeka kashe mse topaye wode tayem tim ni minim se pa no de ko che wuro man sofo kutane fa no nam kurum nso wonye adwuma bia every year bia every application letter said you wonam court odi pay adwuma na wo pe no enka ye be mu akonkan de nso ku deserve ana ifiri baby ansa ne yakọ baby o mpesa wo be hyase ne wo pese o wie ni prekope eno ne ye bre a ne ye bre ni wura sini adwuma na emo oden sabre ejako tan na competition ne so hwan ni nime na hwan na eboa me dawe taba ko ka chemse be di de o ye good pa ni mo ndi abeboa won se for so be for kriwa adwuma ni bi ato ho so enam se me pese me kon kan nti no me gitumu se me ye ko ye technical producer as a TP and a light man ye adwuma na enam se me ko ye se adwuma na me bo me ho modin man krofo gi me tum nti no set bi aso na me wo ho me ni ho no me din wo ho dada problem we ni pa asimasi wa ha nko be ye nti bitwa ba akọ bitwa mienu no enne omo de me ko dua TP no omo yi TP na fi ho enne ne madane actor ya wo ni me
ne aneme ne wo kasa se wo futufo minim nkoduro kakra minim na me no wuso aho no e ma wafuturo enya nkwase asem ma ho e mama no efum ye wo mu no nya wo sere ne mo nyansasem ba akopa no ka wo mu a wofafo abra bo ho abeboa wo no fa no ne fatu anamo titi obi kan o titi e wo bi kire o hawo no yo ne bebreba e ba nipa so enemre yi mu no e ya ani apa ama yo yensu sumpre na mewo mre enenna ede ma obia wode oka hwa aho se wani ate unim nyansa esanse wo adwe a risisi obi gi ni sika nti wani ate na wo gi an nka ehunu se wo gi ama wo so abe yesika ni na obi so twere wo ho adwe esanse yenim nkowie na wo die o ahwe be ye gya adwo twa Minyama wo busa se na nampadumu amachi dedemu asebo manfimu obo baje adofo mu asuna ba ko adumu adoma kunya mechemu omunyom those time ache enyu bi wo ba almost 50 years ni 40 years ni 30 years ni 10 years ni 20 years ni enso ye da so bo e ma wo sebi but me nu enu brei so no ye bonyom acha ye 1 month na free system nim ye koi ibibia mo ye ha ebe ye enka achi ma me ne umi kakra me nim no me bana me no wasusu adwen wo ho ibi kire wadwen a wo asembusa bi o wo dana butimi di ama me wo bema bedi de GH e wo YouTube butimi asende o message bia e wo bema bedi de e wo YouTube na bema bedi de GH e wo YouTube bibia kire wadwen bia obetimi abusa me de opese oni me susu adwen wo ho bia obetimi abusa me wo nkranhye sem bia wo so obetimi atwera atoase wo mo wa bia obetimi atworo na obetimi de o number ama me enipa be ye bi wa ma me ye ni nyina mi jam wa ha da foforo masan matwa so asemti amede ba ye ne se do you deserve it susu epo eduma susu epo ekunu susu epo eyere ebia ni hia ni mu no na mede na fa so ama oni ni mi nyina aba bedie tie musa awurade ni nyina be wie nkunimdie edi adwumafo eni nya adwuma pa odi gidie tu anamo a ewie nkunimdie ma owura bi bu bebi wose eya gokoduro na aboa adoa odididi ekọ kotwi amansa hye so ni mum nya ni eden akokoduro eni ahweyi ana aboa adoa edidi kokotwi amansa hye so ni mum nya ni eden kotwi amansa eyesebo ena ajata ne hye so hode ye gi akokoduro eni ahweyi nyesa wontimi nkodiduru ho ko bechi wawe meja mo ha wuhia me a pai me bema bedi de meje oso wa medi ayasekom twantwan ko hina wodi amono ba twene bo ana titi butentima metimpo ase na minsu aso achi ho ne femfem hia no America tufo sa hyane nso se bayi nsnama enhia fu wei na medi jawo nyankopon inshira wonya wo kese kontine ni munjiro meda ase bebrebe